we dey tell na me say no boni honnom no so bi e kasa wase wo bi e woni adwuma ye ne sa ne manema no o ma na nya no kre genti me kasa ne say o ma ye hu wonum so munya adwuma boys ne kakra bi omo no mpa ne bi mo wiwi suit ne ade dress ye adwuma omo na dress so no mo street ne so enti no data no mo de ba bonti so woni adwuma Minyini see test. Real guys. I'm telling you, who na no fe. Guess why dress kama. And so ne woni mu. Tom for many nko ye get to for no nko a. Oh, okay. Go into ye for the bankrata na personal emra na me for okuyini daily graphic and shall see na me was center spread here katafe to so adue no. Was it says people's defiled in Upper East. Teacher among suspects are ho. Enti me mami oda ha se ye rata in Bama or Upper East Regional Gender Desk Officer and what ya betudwa. Se okopie wetifo po ye mantemu ayatalansi mensini mo no. Sukufo mayensia ana me no kase fiti afie twam 2025 July bosomia ba 2026 March busimu no sukufo mayensia ena teacherfo ene omanfo no bi ne won mada ebi manyinsan ebi muso awo na me se na no bi sin so hwa na ekoso ne wasin so hwa ekoso no yesi bi ma wo awie lactating mothers yo mo transfer ebi muso nyem ena o mo de tro ento hwe mu na tese teacherfo no bia cheche maye ne bi arehwe won mu ama me no kasa de teacherfo no emra no ene won mu di ntimpanyfo hwe kwan ye betumi ne ye mama no wakasa se ne be ya wofo be ya sade a school authorities no GS titro wo musu betumi atwe teacherfo mema no aso wona asabesebo mu yesa nyamparesem no enkwada de sane hu ofe oman so wanyini se bia wo teacher ne no odo wo ye man no nko a so wote asema wo wanti asema wo e defilement enti ya besre teacherfo no nkwada no ye de wo mbehye wo nsa o musu ye moma Munsha won musu ye mfama yen. Ambulance service technicians highly trained. Management refutes incompetency claims. Enti ambulance service for ye nim seja ya ma ya car ya din ya manyina agum ya medical equipment. Obi ya de ne emergency ne de natum na amabo nipa na akwapem se be piem wo health center no. Ya se nan se o madwuma nso ani kura. Yes, ambulance service wo mo ayem mo training mo hweso no ene wo mo gumu ni nyino madwuma nso ane yedi nipa ne bedru kra no wawu esanse driver ni krampa wo drive yarefo no hute oni nimdi bia wono kra na san kintampo ba kokonya accident America tente se basa nti no management ni dia betu just incompetence ni dia omugitum enyeye enu nti ambulance service personnel no technicians no wo mo de wo mo efa entity mo mami for daily guidance so Twaso kakrebi na wasi South Africa Xenophobic Attacks. Minority slums delay in Ghanaians evacuation. Media debia meka says Xenophobic Attacks na yene koso ewa South Africa memo no Oman edru political era bia na sadia ne ya na koso. ANC any Democratic Alliance for no. Ombo shada. Bebre shada. Edigu party back when mu asinti no si asore dia de show manfo no se bi omu na tachire sa wo ni jomadwuma ne ye ne wo mo kone ade a obu nkofom ye sansa aba no onka no kre aba no enka no kre wase we are coming for you we IGP Christian tete ye wo no oba posifo nyina da no difo no de abetu jase mobile money vendors no na nse omuma no citation ni certificate bi se waboa ama bambosam ne awudie ne kro no ekoso o mai mu na bafo mpa se won hyedan tesi ase bi a mobile money vendor bi yakuna to ne ade eno ana IGP de abetu jase enu nti ne de dwumadie no ahye ne nsa se onye posi panye no enti armed robbers ene mpanyimfo bi asebe mabuma enuagu masomo se mo be prepra nkrofo agi wo ho ne from Nsem ebi entumi anka hwe no wose wono na brace wonte na ho ema mu ni nkrofo awu enti wo fi se bia bokro no etuo da so a na wo de ahye wo dem enye Ghana mountain so sanse ne mbrante no wo mani abre wo ho yie pa today the bokratan so e de bia ba GN service to launch first branch in Elmina following court victory. Adom announces historic return at NCBT graduation. Enti yera kwasi Adom wasem we na ni agiye pa. Yedim sa last week ni nyane enti yesa Supreme Court asha se yemfa ne license man no into operate se savings salons AGN Bank bio. Na ne nyane enti yesa the first branch wo kopa won to ma ewo Elmina ni krom.
Yasi ani boy ekotrem enti ni kro mu ne waso wakwa lunch na nyam wanwa so mo managers ne ba ko bank ni guye no yenya ba ko pie mu e wo La Paz empatemo wo bie pork a restaurant e run ye pani pankasa no so woni adwuma ya wo talent pie enipa woni adwuma ya wo talent pie ye menya sure say your friend back wo beko enti ya Nsem no e wa ha wase expect more rains in June GMET warns na oman eka ho asem no fiti say ewura meyi mu no esuo na etotopa etonso na ekosi havoc ne ade enti ye ne wankran ha sei Kumasi titru kra na nkensuo to ayire no sese ahyase eyire nti wo pie free a enkwahya asa atade tia afampie na aduru officer wasere bema bi so wongro ni kotu fama yese weda ne emunye enti wo free a wo ho siesie enkwada no pilovers water yamfanye yire won se ne be ya ensu yire no ne awo ne de ya na ne mu no enya nsunsanso wo enkwada no so enti em se emre ni nti no o ma yemfa ensi he ya